Morning ba Attention TV so. Sɛ wotu kwan kɔ aman ahodoɔ so a, yɛnkɔ akyire, yɛbɛkɔ China ha yi a. Ɛyɛ China, sɛ yɛka sɛ egya atɔ ɛyɛ ɛdan bi a ɛtoa so baako, mmienu, ɛnan mu a, sɛbi yɛnkɔforo hama ansa yɛde nsuo akɔdum gya no. Wɔn akɔ wɔn anim ayɛ drone a nsuo fam a, kyerɛ sɛ drone no wɔ akyi nanso na wɔde nsuo no egu baabi a ɛyɛ egya no atɔ no a ɛnku obi anaasɛ ɛmfa basabasa anaasɛ wɔbi nhwere ne nkwa ɛwɔ egya no a atɔ ɛyɛ dan no. Yɛkɔ ɛyɛ West Legon, awerɛhosɛm asi aborɔsan ɛyɛ baako baako mmienu pɛ a egya atɔ hɔ a yɛfrɛ ɛyɛ Ghana Fire Service foɔ sɛ wɔn mmra no wɔn ndum gya no. Yɛde hama afofofofo dan ma saa bere akua ntwiwa meka sɛ sukuu a yɛdɔɔyɛ ɛkɔ ɛyɛ West Legon no, nkra a yɛnya ne sɛ ɛyɛ fire service foɔ edum gya no, ɛyɛ nipa ɛnan ahwere wɔn nkwa sɛsi a meka sɛ yi. Nanso yɛ yɛhwehwɛ mu na kyerɛ sɛ nipa mmienu na wɔahwere wɔn nkwa, na mmienu aka deɛ, wɔn da ayaresabea a wɔn ayaresɛ sɛ yɛmfa mpaebɔ anta wɔn akyi a, wɔn nso bɛhwere wɔn nkwa. Wei kame ayɛ sɛ ɛyɛ sɛ Ghana Fire Service yɛ adwuma no ɛɛ ɛɛ yɛntumi nkɔ yɛn anim wɔ mu ama yɛn nkwa na yɛhwere ɛwɔ ɛyɛ adwuma no. Ɛsrɛ aban sɛ ɔbɛboa yɛn na yɛtumi asɔ saa awuwu yi ano. Mesɛ yɛnkɔ West Legon nkɔhwɛ nea ɛkɔɔ so bae sisi a. Yɛ mɛgye wo sɛ me nua bɛrima. Ɛ na honam yɛ deɛ. Ɔbɔ ade adaworo ma yɛn ho yɛ. Wɔyɛ na efiri anɔpa no a ogya ɛtɔ efi ɛsɔs ahodoɔ mu ɛwɔ Legon Ɔpɔnmuro hɔnom no, ɛ wobɛtumi aka asisi dua ma ɛsɛ sɛ deɛ egya no wɔmatumi adum no, odum gya adwumakuo wɔmatumi aba abɛdum gya no nyinaa? Odumfo adwumakuo no atumi baeɛ nti no, ɔmo abɛdum no, ɔmo abɛdum no asase na wɔde egya no kɔ fam koraa. Wɔyɛ na ɛ wotietie mu no, wɔn sɛ deɛ nenam so ɛ ɛka ho bi ɛma egya totɔ nkɔfoɔ shop mu saa no. The cause of it ne deɛ is yet to be known, because anapa yi no na asɛ traffic kakra asi ɛwɔ Legon ne Opongo ɛhyeɛ no so ɛhɔ. Nti emu na ehu sɛ shops bi a wohwɛ wo nsa benkum a yɛde kɔ East Legon hɔ no, ɛsoro hɔ no egya efiri mu, wusie kumɔɔ na efiri mu. Nti emu bi esi fam ɛyɛ sɛ yɛbɛkɔ abɛ anaa yɛbɛbɛn ho na yɛahwɛ deɛ ɛrekɔ. Yɛkɔhwɛ na. Hello Antwi, hello Antwi, wote me nka? Oh, me patro producer sa so sa fa no brim brim sa fa no bra, fa no bra, fa no bra na yɛntie no. Me patro producer, fa video no to so yie na amansan ne wiase nyina hu. Yɛsi ogya ɔyɛ bad master paa na ɔyɛ bad servant paa. Wodi ne ho agorɔ a, wɔde adwuma bɛdi wo. Nti sɛ wohwɛ video no mu a, ogya na atɔ efie bi mu a adwiri ɛdan no, nkyɛ sɛ ɛdan no nyinaa dwiri ne nyinaa to agu a wɔn antumi amfa pin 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 pin. Ɛyɛ so disturbing. Mepakyɛw, sɛ awia yi woyɛ obi a pressure wɔ so a, mɛhwɛ video yi. Mepakyɛw, bra Facebook sisi yɛ yi na ɛbra bɛhwɛ agya yi a yɛka ho asɛm yi. Ogya atɔ so tɔɔso ahodoɔ mu na ahye agyapadeɛ ahodoɔ no ɛna yɛde bi ama wɔn. Mepakyɛw, ɛɛ Antwibo osi ako dansini a asɛm si yɛ na ɔwɔ hɔ nom wasa aba biem, yɛne ne ntoa so. Antwi, mesan mo akɔ aba o. Yo, me nua, mɛgye wo so bio. Na wogu so a na wɔkasa, mibisa wo sɛ ɛdeɛ ne nam so anaasɛ ɛbaa ne sɛ yi a ogya etumi tɔɔ sotɔɔ yi mu ekɔ wiaseɛ ɛtwi na ne nyinaa tɔ agu yi? Ade wohwɛ deɛ a ɛbɛyɛ nhoma ɛyɛ wires no na ebi yɛ bɛɛ, wohwɛ wires no a, aha surface wiring no na ɛm sɛ ebi ɛyɛ ɛho atete, nti na ɛm sɛ ahomakye no ɛna na ɛsosɔsosɔ gya nketenkete a, nti ɛm sɛ ani ɔmo ani ankɔ ho no ɛna ɛsɔɔ roof no mu ɛna egya etumi tɔɔ saa abɔnsan a ɛtoa so bɛyɛ 3. Mebatɔ, egya no, video no a yɛhwɛ no asɛ ɛtɔ the last floor saa na yɛhu no ana? Mepatɔ a, ɛstart firi last floor hɔ. Ɛna pɛpɛɛpɛ. Ɛtɔɔ saa no, egya no tɔree saa stores ahodoɔ no mu no, dɔnhwere bɛyɛ sansa na fire service fo ɔmo dum no hɔ? Oh, ɛm sɛ sɛnɛ na ade no akɔyɛ no, aha ɛm sɛ bɛyɛ bɛka sɛ sima 45 ɛde kɔ dɔnhwere 1 deɛ na ɔmɔto mu adum no. Yɛ deɛ ɛwɔ ha a yɛtete yɛ no, yɛsɛ abere a egya no ɛtɔre saa no, dum gya adwumani baako fa mu hwere ne nkwa. Mebatɔ, ɛyɛ nokorɛ sɛdeɛ mibu sɛ? Ɛyɛ nokorɛ. Ɛhɛn, ɔmo a ɔmo di nka fɔ soro no ɛne mmeranteɛ mmienu a wotumi sɛ ɔmo na shops ne bi ɛyɛ ɔmo dea. Aha nti ɔmo bɔ wura ɛsoro hɔ, nti saa na egya no adidi ɛsoro ceiling ne nyinaa, nti ebu begu wɔn so. Aha nti ntɛmpa na ɛhɔ naa deɛ odumgyani baako. firi mu na mmeranteɛ no baako nso firi mu. Nti wɔn a wɔaka no nso, ɛm sɛ na wɔn apira yie pa nti ɛhɔ no wɔfrɛ national ambulance. Ne sɛ ayi antwie yi video a wɔde brɛ yɛ yɛ sɛ agya no ɛhye soro nyina nti nneɛma no nyinaa ne mu ayɛ hahaha no ansɛ zi. Ne mu ayɛ haha yɛ sɛ nneɛma no kutakuta soro no mu nyinaa yɛ nti na wɔn nso wɔn nim. Meyɛ sure sɛ na wɔn nim. Mempakyɛ Oponglo side he pɔtee na awerɛhosɛm yi sii. Oponglo sɛ wofiri Madina ɛna ɛreba a, mhm. wonya duru baabi a wɔsi Legon Stadium no a wɔde bɛyɛ All African Games no a, mhm. wo nsa benkum so ɛm sɛ wonante a yɛmfa de sɛ ɛyɛ kilometers mu a kilometers koraa ɛso yɛmfa de just about 1,000 meters away from the left side of Oponglo. Ɛm sɛ ɛwɔ hɔ sɛ wofiri wei nso na ɛba Accra na ɛba ɛwɔ wo nsa nimfa. Meda ase sɛ wogye berɛ twɛn me.